chakra na Okuapehene redia. Okuapehene town sebri. Okuapehene Osubronia. Our Mofedru. Anansiane Yemma Pemno say Gabayan. Yewura no mo. Okuapehene na. Okuapehene na. Town sebri no nabo. Okuapehene. Okuapehene. Anabo. Okuapehene brao. Yewura. Ori no Okuapehene one. Ori no wuro ne ka fa de betu Okuapehene. Ori na uyi ni bima oyuba. Town sebri. Okuapehene. Osubronia wa Mofedru. Anansiane Yemma Pemno no say Gabayan. Yewura nabo. Okuapehene nabo. Town sebri nabo. Awukudae nabo. Atache ministro nabo. Osnabwe Boko nabo. Horrible. Onambreo. Yewura no bado. Okuapehene. Town sebri no namdo. Abo. Yewura nabo. Okuapehene nabo. Yewura nabo. Abo. Town sebri na. Obenso. On an impact and phone nam. On the fire and on continue of Okuapehene nam. Yewura nabo. Town sebri. Okuapehene. Osubronia wa Mofedru. Anansiane Yemma Pemno no say Gabayan. Yewura nabo. Okuapehene nabo. Okuapehene nam. Yewura brao. Ono no Okuapehene ono na Yemma Pemno no say Gabayan. Okuapehene nam. Ona brao. Yewura brao. Kwesi Akuffo descendants nyina na kwesi Akuffo asefo nyina ono no da wonano. Nene wo sa tedi wa atedenne. Enne so Okuapehene report na ahye nganuonyam dia. Akuffo representative mu a mo ma musa so na mo yedi kakra. Ahene mani ahene na no. Yewu mehu asofu nyina wo. Yo, nana no ma hemia mufia chichi ne benche Paramount Queen Mothers nyina wa yesre mo adumu. Yo, Queen Mothers on one number. What's a Kamana wumbi pese. And I was some crazy. I am right in fear, but I'll be like me also every year. Tomorrow, Queen Mother, on the new good year. And if you are Elembele, him ya. And Oria, Elembele, na Edunusi or Papuchia, Imran, Oria, Akuapehene. You, Yimiana, or Papuchia, Oria, Akuapehene, him ya. Now, another so. Apart him also, now we had to tell that woman and woman is asking, hey, apart him, yes, sir. Apart him, I had to Nusia or to so be Chia Yimura. You. You best say, Mamma's apartment. I did before I walk out and memoir high court, second court, district court judges, Ghana, how will be fee, Mia who be.
Ebi kura fiye di ne bai. You go with the speaker. Yes. Na ubika na asemti enye wawa. This picture here, profile. Yebesrena yem papa no ma police fo a IGP ntumu na ma besi nanan. Yesre yem papa no ma jeji fo no wie pe na matu ya so. Yem papa no ma police fo mpen a yem ra IGP nti na mo ha police fo mpen e wa nyina edubra mo be chi ohene na ya to ya so. Last because it's not coming by first. My man is making so many and so much. What's the council of states in the Yeah, papa no officers, regional commanders, commissioners, ahoro, police phone paying. We no munti na Ghana aya asumdwe bia. We no mo Ghana active din. Onga mamrari ye adwuma wo Ghana. Ne ye nya wonga. Ankana Ghana ye nim ne beye na uhu won se won abo adwuma papa papa. Won abo adwuma papa papa. Okuapehene police for the region. National IGP won abo adwuma papa papa papa. Say what afra wo banto fence. Mumma musemma police for Ghana no abo adwuma. Mmrahene gina tuo ni nyina mumma musemma wo. Enye yaka Ghana menwe adwuma won abo adwuma. Yen papa no police for ye da wase. Sabi de wo so pehini guare wi a na nsuasa. Son of Virginia students are moving Virginia by. It's your turn to come and greet the king. Obako, what two needing no one, two Yemura papa, Okuapehene papa. Or the entry. Yeah, Moma, Womitia Yemura. Yeah, Womra. Na mikobi na mankebi di enyene ni asem wonga ye students a wofia manani
Abra Virginia Furi Chia Namerebo Munkai said, the special envoy of Okuapehene, Oyintentu, Mmrahene, His Excellency, the former President of the Republic of Ghana, Nana Akuapem Akuffo, Nini Abia Nimponga, Sabri Udu Nana Musifia, Odo ne wapa no Sabri wetia, Owa, Virginia Funu Yipe Obeba, Virginia Funu Yipe, and everywhere best na one for make a crack. It's they say we need to wear mebu, nti we yipe na Oyintentu atiaso. Oyintentu ono no ye special envoy, edi me Okuapem all the investors. Nipa kesefu bebre otwe won bu Okuapem mu ha odi djuma sono sronku of Okuapem mu ha obeyi awon adwuma bebre na Oyintentu waye esa ni djuma sronti ene Okuapehene na ye Oyintentu na address on any special envoy me Okuapem a investors nipa kese erebe yo no ochie wie pepepe na Professor Jangai for ayi on any pay on every awwa buchia Okuapehene and then what's a habe menya say srumenya na haye gidi sa gidi you Professor na nisando Okuapehene sema oritiano no Professor Jamba for ubo Ghana abakwa several for amoni di wo ma na chese wie pay Odona obesi chairman of Council of State and at obesi Council of State in Alhaji Moro Odona speaker go wie poban say wo hwe patakarina na mu say babo bra Okay, I can jump. I'm Medi Moro. On an representing Council of State, Ufia, and the Ghana Mangina Abefia, say Council of State. I would your Mmrahene for Etimia Bedriadi and Agana in Anawa, in Tiano Abbey. And indeed, what is your crap, Mangano? What the Christosom, near man and near Mamre, no Campo Moon, what it is you crap, man. And we took Ghana have a biara. Okuapehene pen who dear who die. Okuapehene pen and a Ghana have Bapa Semu be pay face or open who dear who die. It's I say, if we live a and you see who die as from Ghana in a Uru a baby, a Duke of Memupe. Sabri send what dear man and your mamre titu Okuapem na adibia do I you nyamifim. Into by an eye, if any more now share emblem never na. Near what room so trade upon. A jessie will be a yetrina, yam pong shida. Nay, yena yan coupon hata sui. In the Sena, yan a bass refode. Who say no from Bribinia, Kitikira, Kanaka, and said County, and Christ Presby Church, District Minister, Owaha. Mummy and fancy and bullshit and now on fire myself that inside the dinner. For my stress, Mama, easy and tears and I am on pie. Here I did the young couple. And I'll pay you are sitting that was Okuapem that was Ghana that was
Yɛde yɛn fifo nyinaa ka sɛ nhyira nka wo din kronkron. Wo na wode wiase kyɛɛ yɛn. Na wode asase ma a ɔde asade sɛ ɔntena so. Wo na wohyehyɛ nna ɛde ma dwumadi ahorow pii. Na wode Awukudae akyɛ yɛn. Hwɛ de mpɔn nhyira nka wo din daa. Yɛyɛ dɔte de nsuo na wohome ma yɛyɛ akrate asefo. Yɛda wase sɛ wohome ma yɛte ase. Na wɔaboa yɛn ano ɛwɔ ahemfi ha. Akwantu mu nhyira a wɔde maa wɔn a efi akyirikyiri ɛne wɔn a wɔbɛn. Yɛn nyinaa bɔ mu ka sɛ nhyira nka wo din daa. Awurade yɛda wase sɛ wɔte wiem ama yɛn. Na owia hyerɛn na enyiwa ba. Na owia hyerɛn na enyiwa ba. Awurade nyɛ yɛn wo din kutoo na nidi ɛne ayɛyi ɛnka wɔ soro. Yɛde dwumadi rehyɛ wo nsa. Wowɔ ha. Wowɔ Akuapem na wowɔ ahemfi ha. Wowɔ ha nti Awurade bɛtena ɔporo ma yɛn. Wowɔ ha nti bɛdi hene ɛwɔ dwumadi yi mu. Wowɔ ha nti ma ahohom ɛnkura yɛn mu. Wowɔ ha nti ma nea yɛyɛ nyinaa yɛnyɛ wɔ w'anim. Na yɛwie ade nyinaa yɛma yɛn ne so a yɛbɛka sɛ ɛnyɛ yɛn Awurade ɛnyɛ yɛn. Wo din kotoo na ne di ɛne ayɛyi nka. Yɛda wase sɛ nea yɛde ato w'anim yi wɔatie na wɔama yɛn w'asomdwee ɛwɔ ɛnnɛ dwumadi kɛse yi mu ɛwɔ yɛn wura ɛde wiase nyinaa gye nkwa Yesu Kristo din mu. Yɛda wase ɛnnɛ ɛne dɛ nyinaa. Amen. Sɛ Akuapem de yɛante mpaebɔ emu yi hwam sɛ koraa na nka ɛnyɛ Akuapem. Papa yɛn wura ne dɔm se Nyame nhyira wo. Sabiri yi de yɛbɛdan ama nananom akyea me na waka biribi de akyerɛ yɛn ne nanom de ama yɛn.
That's the answer. I say, what's the better friend? You know, better to be car. What's the room for you? I say, Tiwa, I'm better to work on. I don't stand here. Okay, I'm some day. What did I want to do? I want to have some beauty. I'm not going to have it. Nelson, and next, I check. Yeah, remember about it. I'm talking. I need you to Ethiopia, and Meraxam, so check, and then said, I'm writing it, you have a member, you have a joke. We are in nation. How we are in one person, one see, south, east, west. What are we can work? I am nearby, in Togo. Sabe o carro é de máquina, o meio, o meio, e a folha, na muito, é de uma tierra fata, e a banca, na Miratua, and the bad, and the Vivia. Yes, I need to go out. I want to go home. Let me do a good round. What friend I die? Yeah, then ready to one argument. Let me do a lot. What friend I die? And she wants to go back. What the woman? I guess if we was on arguments. One man in I about mine. Saturday, the Akuya with yes, half the black. Yes, yeah, why a body and everybody check. Yes, you young, as I could do. I'm with Okuapehene. Tell you I have that. When you know, yes, so I'm over by well, fancy. Over here, proposing, over here, Warinya, over here, Beja, I get you. What a queen, who are in Papa? So we need to walk around, you will need that, and then had to. We now will get you. We now for the boardroom. We are queer, anyway, or the Papa. Yes, and I could be queer. If not, that's I had a quick, never been put in mind. Yes, sir, and I know. Good baby, but I will need it. Yeah, good job, then go. Well, yeah, when you go over the embassy, talk themselves of the total money. I know the end of it. Anybody that's a travel, I'm for no good one. What can I tell you? No way, yeah, but I everybody send you, I send you, I send you. Oh, by everybody, Robinson, you. When the vitamin, when you go for maybe, the can, not the answer. Yeah, baby, I could remember. I was in Java, and then push to the bar, put Java, and I remember, and my branches, when the Juma, and you know, Reggie, over a prejudice, would there be? Yes, Yansan, as Jessica, as I would then, said the son. We have what we have to do. Yeah, pay it. Okay. Punto, okay, the Akuya, I need to feel there, and I had to share me. When you said, and I had to say, not said the son. One let to say, who went in our back, I don't need a vision, yet the Akuya, I yet. Can you have no wait? Send you, I send you, I send you. Ọ̀yìnlá náà wò gbẹ́ mu yìí. Ọbẹ̀ fẹ́ mu náà wẹ̀kyia ọ̀hìnì. Orinkyia Okuapehene, the whole Ghana Judiciary Secretary ọ̀dà ọ̀nà na orinkyia Okuapem Akuapehene. Na yẹ̀wò sẹ́ coordinating director Akuapem Municipal Assembly ọ̀nà nso ẹ̀dùn yẹn ti àbúrò ẹ̀sà nìbẹ̀rẹ̀ ní ti na ọ̀nà nso ẹ̀bẹ̀nyà ọ̀nà ìbẹ̀yìn ọ̀nà wọn báyìí na wọ́n afẹ́ mu na wọ́n ẹ̀kọ́ kyia.
Ọbẹ̀rẹ̀mọ̀ àwọn ẹ̀sìnkú ẹ̀wọ̀n yìí. Mmrahene a wɔtaa de bɔ no yɛ Mayweather. Anaasɛ wɔsɛ no size. Ɛkyɛne sɛ ne nsa so wɔ wiase no yɛhu bi da. Wɔadi presiding member for 14 years ɛwɔ Akuapem Municipal Assembly. Ɛyɛ abakwasɛm a ɛda hɔ a obiara sɛntii bi da. Ọbẹ̀rẹ̀mọ̀ yìí Okuapehene a wɔadi dwumasono bebree. Akwan yi a oyi ekura ahorow a osisi wɔ kurokuro so. Na ne din ankasa yɛ Abusuapanyin Mmrahene bi ɔfɛ. Ɛnɛ former Chief Justice Sophia Akuffo. Yɛ mama Sophia Akuffo. Na Abusuapanyin na ogyina fam a ɔresaw yi. Esa ne sɛ ɛnɛ yɛ nidie da kɛse man. Ɛne nti wohyɛ kente ofura yi a na yɛka abakwasɛm de a na ɛyɛ tete kente a ɛwɔ din. Ose fati afata nkoroma ɛno na ofura yi. Chief Justice na Abusuapanyin former Chief Justice yɛ mama Sophia Akuffo. Ne Abusuapanyin na ogyina fam a ɔresaw yi. Ɔfrɛ ne no size. Na no size de dwumadi bi a ɛyɛ kutu de ɔboa na ogyina akyi paa. Nti Okuapehene a wobɔ ne bi wɔ kuro bi ase a obiara anim no. Din baako yɛ Mayweather. Yɛn nyinaa nso ne Mayweather ɔyɛ boxer a ɔkokɔɔ n'anim yie. Nti Mmrahene a ɔmanfo de bɔ no yɛ Mayweather. Ɛne nti saa bere ne no size yɛwo. Osa askwafo ni hɔ a ɔhene ni hɔ. Na yɛwɔ ɔhene oyɛ Onyame nti ɔhene wɔ hɔ. Na ne nyinaa mu no na oburoni bɛka sɛ yɛadu baabi a oburoni kɛse introduction of dignitaries. Na introduction of dignitaries yi ɔbɛrima ɔba bɛdi sɛ adwuma yi ama yi. Na ɛsɛ sɛ yɛma wohu nipa so na ɔyɛ ne dwumadi a odi. Ɔbɛrima yi ne edi kan ɔyɛ ɔlɔyɛni a wapractice law more than 30 years. Ɛwɔ Ghana man mu ha. Na ɔbɛrima yi customary land secretariat ɛwɔ Okuapehene mu ha yɛate wo no. Ɔno na odi anim daa no pere de mmara gu akwan mu. Ɛna nnɛ yɛyɛ wiaa ne sa anaasɛ yɛwiaa ne sa. Mmara kwan so ɔde afa baabiara ɛsɛ ɔde fa. Ɛno nti ɛnkyɛ koraa mobɛhu ɔfisi fɛfɛɛfɛ a yɛbɛbua no. Ɔbɛrima ne nyinaa. Ɔbɛrima ne lawyer George Adoyobo. Saa bere yi a meka sɛ yi ɔbea na ɔyɛ Okuapehene Chief of Staff. Abere a lawyer ne ba a ɔba bɛda atitenafo ne mpanyin a ɛwɔ ha adi akyerɛ mo ma yɛmfa nsɛmbɔ kɛse nhyia. Lawyer George Adoyobo. Thank you. Nana Chiame wo. For the sake of our brethren who may not in one way or the other appreciate our local language, I'll do this exercise in English. And because I have my lords here, permit me to say, my lords, with your kind permission, may I proceed? And I'm proceeding. As indicated, my name is George Adoyobo, the Chief of Staff, the Okuapehene. And let me also throw in this caveat that the presentation will not be in any formal order. We'll just mix it up. For very obvious reasons, we may not mention the names
of His Lordship or Ladyships who are here, all that we'll mention is that staff of the judicial service. So we'll start with Right Honorable Speaker Mike Okwe, former Speaker, Professor Mike Okwe, former Speaker of Parliament. So when we call, just wave at us so that we acknowledge your presence. We are expecting His Lordship, the Chief Justice here, but for very good reasons, he's not in as of now. He is duly represented by a Justice of the Court of Appeal. As indicated, I will not mention the name for very good reasons. But we have over 40 justices of the bench, right from the Court of Appeal, right from Supreme Court, Court of Appeal, High Court, Circuit Court, and we have so and yet Bonibi Nayanam yet say Okuapehene Lady Udra etusu ahenu afiye muno ye dreaming me be ujina he wo friend Paul Adu na Paul ye photographer picture photos ye pa Udra any fashion baby yedi wo ha nwuma bebre wo ha aya oba na oba no bo modin twitwa mfoni bebre na mfoni no eno de beye book bi a obroni be friend is a coffee table book na coffee table book no de be kyerɛ me na mi so pictures ni ye fe nanso esese ye ma abakosem bi ka mfoni a watwitwa ne ho obi hwɛ a no wate ase sɛnea etefa ɛne nie nti a nyɛma bi kɔso wɔ mfoni nim enti ya bembe mpanyimfo bebree ne wɔn kasa ma wɔhwɛ mfoni no ɛna yɛde narrative no abakɔsɛm na ɛwɔ akyi no yɛde keka ho ɛna ayɛ book bi a yɛayɛ nti yɛpɛ sɛ anka yɛ present saa book yi ma Okuapehene no ne mpanyimfo hwɛm first copy ni na wɔma yɛ nkwan na yɛtimi ne Odra committee ni nso yɛ adwuma na yɛhwɛ sɛ na yɛbɛ produce book yi tani ti na yɛbai Ɔsɛ ade ya chia me ho. Mbeti na atokronti Okuapehene na nanom ankɔbiafo na nanom ahemia adɔfo ne abusua. Right Honorable Speaker, Council of State, Chairman Representative, Yabapanum Police for who say, or Hinena Uduha, also himself Naya die at the Sienua Fee or Banin anymore on Manaqua. Nidi Kang Ukran in self snap Bentia being nay mort nake being nay in soup nake bune. Ne whiskey, ne omane dosu, and I never heard that so. Or the buy so Nina Baba Okuapehene, it's as soon as said that drum hour. The answer no be presentation necessary, man paying us to know Henana be do here, Manana antecedent. Sabri the best rachame na or be man a present a year home mass from Confe fee, excellent Mapa Ediama Okuapehene. Also, Okasa Metinia, also a first copy. Also, do a fool na Unyankopone Huma, no by ye. Wado a fool, Okuapehene, dear say Okuapehene, na no by ye. Dear Chambe, Madaruma, woman's Osre, Munin and Nimuna, on present my Ibra. Yadamasi. Saturday, abroad presenting na Virginia University.
Virginia State University. Waka de nemu ne wotro high Virginia University. Inti medamase. Please. Okuapehene wura. We say nipa gina mechi Virginia State University. Won da no na na bena sechi bia. Mema no akasa kakra orobia atoa so. Good afternoon, everyone. Midende Nana Abana Satipia. Midasi. Also, Dr. Lisa Hobson from Virginia State University. I am home. Thank you for welcoming me back home, as this is my 6th time in 4 years. And we have a strong partnership with the Okuapehene Division under Awukudae Observation III. And we are very happy to further our initiatives. This year, we have 21 people behind me, a total of 5 faculty and 17 students. We have been very, very busy in our 5 days, 6 days, the days are long, that we've been here. As per history, we visited several schools, including the School for the Blind, and also Mount Sinai. We delivered athletic gear to Mount Sinai, and also lots and lots and lots of school supplies. So to make it brief, we want to say thank you for always welcoming our delegation, and thank you for always welcoming me home. We continue to pray in God's grace to strengthen this partnership. I wish all of you, the community, a happy celebration, bicentennial celebration, and thank you. We offer this donation. Yes, and we have a donation for you as well. Thank you. Yo, bia tikasa okan no. Na mefa kakra ntwam. Yo se no kan no be mfia nangini wona osahene bu afansa na edi hwibom na mmiri bia otumi de nipa ba. O konsa se no wo kan wo ma yo hu Akuapem se ne yete na wo yi foni ni ade nti da bia da no oba na onya dom reba na wa hye ye mbo se odwire a ebetwa mfia hanu odi nipa oha befi Virginia State University abakuroduam ha nti Okuapehene na asema ewo no o se sebe wo baya won akọ Ghana mia bebre nka se wo Cape Coast ye ka jiro se ne Okuapehene betena nti wo mra na wo mehunu nanim na wonye ne nsam nhira na wo kwa nwatumi aka kire won a aka no na won fe odwira mfia hanu na obedi no won atumi aba na won abeso sisi wo baya wo se na wontumi hwe kwa okura nsam won boae ewo envelope yimu ano de sanahene buemu a no behu na wo mu na wo se wodamase papa obe won akọ safari won akọ Ampoma Farms obi a woni mo na no wo safari nchen won akọ nkuro bebre so School for the Blind okoche won e me bebre High Mount Sinai High School okoche won pabo a wodi tumirika wo bobol no wodi bobol ni nyina won akọ won sana na opese thank you very much. Please get seated. Momo musema won na won ayebi. Nti wodan wo hui na woresre kwan akotia wo ndwumadi so. Ohini se wo mra meje ne nsam hira. Yenwura se wo meje ne nsam hira. Abra wogusi na Aprofi Crystal Afonso na moreye ahomboa. Ochia wipe na moreye ahomboa.
No. It's about 5 minutes. I mean, me that's papa. We Akwenya, chair of the Ojura at 200. Akone kakra amame, and after so young chair artistic enactment of Ojura history and rituals. Nana ya ampendako Okuapehene Mmrahene a ene oniha. 24th July, Jasin so ebetua so na ya full length no in September ebra yedi Ojura no ankasa. Edian na ye ka ho asem yi. Ye ka ho asem ne se Ojura no 200 years na yedi no ebinom wo ho kosan bebre. Ena ebinom se yampa ebi se nyampa ebi se den esi den na nsi. Ni nyina ya tro agu pepa so ena ebibi groma asua epese ode play ekire divisions yi die ye kwa ye bema roller divisions ni play ye no apem ena ye program a ye ede ahye Okuapehene animonyam ti esremo se efiada we na otwe ye behia ewo mampon obi kire benkum division for no ayi mampon se eho ena ye nye enactment no obi kire ena ye ko ye nyina ye nko na ye enye fe Witi na to Krunti Okuapehene nana no mfanchem. Witi na to Krunti nana nifa na atu Okuapehene na akoto nana no mankobia ne ahemia se sabri Akuapem Municipal Assembly edi gina hey coordinating director gina ha ne deputy kanwi de na ekirese and the yeah lucky. We say finance officer account and planning officer account de na Awukudae de atebi ate denne na yewura nsana meka no bidi kakra befam na no ye kwa assembly meeting yen report ayeyi presiding for what to hono Awukudae 200 years who say di hu dwuma pa won report mu and inti di deserve so wo nsem ma ho me mo nsem kakra ma ho yewura wa pam fui wono na pam da bia himfia de wo say wo fi prekope wo ba nso waje won felso ya wo ye dwuma yefo na mo na o ya asase ga wona assembly ne ye wode ne awoka na eko o se ne ya daye to so enum enen so hui no won twen kra na wo aka kire wo na achia me aka won se ne ya daye kese oda wase se du so to sa ma won asote Enwura coordinating director o se MC esan dwumadi bi nti na nkasa ntumi enu ha no so onhye wo se enwumere boko ofi dwumadi na se ba obeba bi ba wo nam so na nhira no wabegye bi no de akodi dwuma Enwura wa pamfo ba ya wo se ne di kan wo kura won sam hina akopentu abien enu twa mu no kura won su nakadu mota adaka ba ko klobie adaka ba ko ena coke and malt and can malt no so naka being and now one my dear what about the sum say Enwura and then they were hey was some shira now what media could be one juma namuka mangakoso to no buyer no hand antecedent Enwura channel was on the head of best no way Enwura and seven shira Osade achame wo ho. Dedi kan mefa akwanya iso ada merima ene himiawo mechi edi. Esane se won a wogina hey nyina eye anisuade hu a ewo yen Okuapehene aniso. Se opese ne manfo nyumasem nyina eba fom. Na manfo no mebu imranti ene maba nyina nya nnwuma yenti na nnwuma eta na ni so kese eye abefo eye technology
na ɛno nti no mmeranti ne Mmrahene Awukudae akyi wɔn aka wɔn ho abom a wɔrefa kwan bi so ne kwan biara so ama Okuapehene abɛyɛ a technology hub ɛwɔ Ghana ha ebi nsi koraa da ɛwɔ yɛn mman yi mu na wode toto na esi wɔ wiase amen nyinaa na ɛte sɛ nea ɛwɔ America ɛyɛ Silicon Valley wodu California San Francisco ɛwɔ hɔ a hɔ na ɛnam so na wotumi nya abɛɛfo nipa a wosiesie saa nneɛma nyinaa yɛbɛnya Facebook ne na ɛkekeka Instagram ne Google ne ka ho nyinaa ɛno nti ɛna saa mmeranteɛ gyina m'akyi a me nso meka ho bi medi ho dwuma yi wɔyɛ nnipa bi a wɔn a redare wɔ ɛyɛ nnwumasɛm mu ɛyɛ technology ɛne yɛwɔ alɔyafo wɔ mu yɛwɔ ambassador yɛwɔ technology experts professionals paa na gyina ha yi a wɔrehwɛ sɛ mfe bɛyɛ 5 to 10 years no na Okuapehene abɛyɛ the first technology hub ɛwɔ Ghana ha ebi nsi da na bere a wɔrehwehwɛ saa de yi koraa no na edi kan esi wɔn ani so koraa yɛ sɛ yɛwɔ dwumadi kuo a wɔne secretariat yi ba bɛdi dwumasono ɛwɔ Okuapehene mu a wɔba bɛtrɛni mɛbu almost 10,000 mɛbu a wɔba bɛtrɛni wɔn wɔ data cleaning ɛna app development bibia ɛwɔ technology mu nyinaa na edi kan wɔ abibiman mu no ɛwɔ Botswana nti Okuapehene ɛna yɛto so abien a yɛnya saa akwanya yi nti yɛmo yɛn nsɛm kɛse yɛto so abien no yɛyi di dwumadi kɛse ɛwɔ Okuapehene mu ha yɛ October ɛrebɛyɛ ɛyɛ Okuapehene Tech Summit Okuapehene Tech Summit a wɔn ato nsa frɛ nipa a wɔn awie dare technology yi mu wɔ amanaman nyinaa so a wɔreba ɛne ɔman yi mu a wɔreba aba bɛbua yɛtumi ahyɛ kwan a Okuapehene ɛnkyɛ biara na yɛwɔ yɛn ankasa yɛn gogo wɔ ha yɛwɔ nipa a wɔbɔ Okuapehene fudin te sɛ nea yɛde baase ba bɛgyina ha na te sɛ na Indianfoɔ yɛ na sɛ wɔbɔ Okuapehene fudin a wɔhwehwɛ tech expert a gye sɛ wɔbɔ Okuapehene ha na wabɛpɛdi de akɔ hyɛ wɔ adwuma mu nti mɛdi kan Adam Medi na ogyina me nifa so yi ɔfrɛ no Kwesi Bekwin ogyina wɔ Okuapehene ne din de Kwesi Bekwin na odi hɔ bio yi ɔno Kwesi Bekwin nso yɛ tech expert paa ɛwɔ man yi mu na odi hɔ bio nso yɛ Dr. Abuagye ɔno nso ɔyɛ expert papapapapa na odi hɔ bio nso yɛ ambassador Nana Sika Okeni a ɔno nso ka kuwi ho a ɔno nso di dwuma sono na ogyina me nkyɛn ɛyɛ lawyer Kwadade ɔno nso gyina ɔka dwuma kuwi ho me nso ameka sɛ so medin yɛ de ɔhena na ayɛ Akuffo me di dwuma yi bi denenen nti yɛ bɔ mpan ɛna mommɔ mpan so nta yɛn akyi na asɛm yi de bi nsi ɛwɔ Okuapehene mu na bi nsi wɔ Ghana man mu na edi kan koraa ni yɛnim sɛ bere papa biara mu no Okuapehene biara yɛnni hɔ ɔbɛka sɛ ɔnni adwuma yɛbɛ Okuapehene a yɛbɛnya app developers software developers yɛbɛnya ho a wɔyɛ robotics yɛwɔ ahyɛnsi wɔ ha ɛne yɛbɛnya DPS nso wɔ ha yɛwɔ Methodist girls a yɛnyina yɛapatena wɔ nyinaa yɛne yɛn redi sɛ adwuma yi nti nanom yɛda mu nyinaa ase yɛso mmerante yɛda mu ase ɛna nanom yɛda ase yɛwura kyea me wɔ hɔ yɛwura wo mmerante wɔ ne nanom wɔ ma yi wo sɛ wonim sɛ nnɛ yɛ adae wonim sɛ nnɛ dɔm awo wonim sɛ nnɛ regional commander aba ɔne n'apamfo ne bae ɛyɛ dɛn a wowie a wɔne wobɛdi nkɔmmɔ ɔkokoa mu ɛno nti wɔnhyena abobɛntu ɛsi akyea me nsɛm na wodu nkomafi a wɔde aka biribi akyerɛ wɔn ne nanom na wowie a wɔanya nhyira pa bi na wɔde adi adwuma wɔkura wɔn nsɛm whisky deɛ ɛyɛ soronko koraa because wɔmpɛ whisky bi a ɛyɛ popular wɔ market nti ɛyi wɔkrae na wɔgyata flight ɛyɛ gyata na wɔde kɔfa bae
and run up on the video. Now, what for security phone or home and sense what the break up in Yami. We know a sign won't be my dear, and that's so what about soon. Since when him say just for those war, now just a foot did me, name me, or man would you, and now may buy her. Only your market crowd, whatever soup, Okuapehene and Mmrahene. You sabi the words for best Rachiame, when you hate it, will be you with some shira. Now, only to be there with you, Juma. Tina, man, on an animal buyer, no hand antecedent. Yamio, Ubetina to Grunty, Nifa. Okuapehene, Nanaman Kobia, for Nanama Hemia. We intend to. Young speaker, Council of State Pehene. Any adolfo ni aka adolfo ayi na nafo ebeti mu nyina na ato usi sabi gina ha na yewura IGP enne de nese se na nkasa obefidue mu ha na emu wentumi ennu ha awuro ne mpabu akese de ahye director of operations in charge of Ghana Police Service, the whole Ghana. Se Umesina nang regional commander eka na sabri de ansana ni amede beso so ne de na medanga kase free nama director of operations na onoda anu de watu na enu tuo kakra na wada merima ono wombe ye na fini e ho media source ye o mesre osi wadanga ma regional commander na onto na enu tuo ansana ye ho ne ye dia source. Chairman Bidasi, and a mesre Casa Kakra. So, one Casa, Uba nine echo, Papa Agipio, echo inviting, say, and then Uji to Macassi or her. In Johnson and Niger Pass or Papa, no become na in Awukudae. Now, so, Nikakra is he, no quine. And also, when to Mamma on Pennyful Bibri, Okudam. Emmanuel 2, Director General Operations, Commissioner of Police, Mr. Tekutu, our Senate Fancy, say Omra, now Omesina 9. Now Regional Commander, enemy deputies, so any police from Fuaka, I war is in region, Emoni Chidom Nemra. Now, Yamasebia, and I be sure Sana, Eko, Adipin so, Eddie Amanebi smile. Say emfa emeta yumadi echi aha ntiem se de meja ema o chame na watu aso man na wa hwa na ya no akofu na we a wo hwe na regional commander from na o si wo be bo ne ka obenya you got ya ho wadaruma Director of Operations. Sabi you gina head na Osha IGP Mbabwenti ebeke so no gina na nema regional commander na ne deputy Mmrahene count. Bayins wo by IGP se ne di kan ne nsem woni no ne Mmrahene won nsem snap petu abien. Ensi achiame nsem. Woni mse Okuapehene mu de se na mekan na ha no Nyankopon wasi ne residents wa ha. Nti obi a openshira de ye wo Okuapehene. Nti nananom de nsem form mana na ne dwumadi e bewie peye esi acha me nsem no won kan hira nsem ngu form nkire nananom ma na otumi ndi dwuma emfa nsum Ghana yedi wo bie wonim se ne doma wo yemra o se ne otugo nyina onu hayen o dwumadi ase kakra no we ni phone no hwe ofie media no hwe ofie TV no hwe akro daily ni ade ndi o hwe de ekoso onim se ne dom ne Mmrahene wa hanti no okura ne whiskey adaka ba owi no okura nsu naka bibiri eni twa mu no o se ntesu nko nante okura ne buai made a buai no we a wo hweda snap ne nchenge mu yedruye police fo envelope mu yedru na ne wode bai se wode ba be su Okuapehene ti sabri ni wo si ewura no ma chia me wo ha wo besre na onga Okuapehene wura nsem ishira yo
Girl, Ejiwa, was a baby din fatana, a fatana kono, Nano Frudiapan, and piano. Where did you masnubia? I'm a Okuapehene ding upon can. Kisabri, another day. Count Sabri, Okuapehene, Osubru near one of Fedru, and Nancy ma Pimno Saint Jabayen. At a 10 minutes, no, Okuapehene, Okuapehene, His Royal Majesty, Obrepon Kese, or Siadio, Kwesi Akuffo, the third. Also, would you be a wedding tea, and then they or a boa basso. Moment 7. And tea and Sana Yemurade Abaso Borden Bema Uno. Now, Brunia to the citation, no. Yebema Okuapehene Chief of Staff. Wakan near Wasso. Na Uria, Meso Naturals would treat. Na Yemurade Abaso Bordeno. Am I? You Chief of Staff to your best naturals. Why are they? But that's it, really. Citation in honor of Madam Abigail Ejewa. On behalf of Okuapehene, I, Obrepon Kese Osade Okwesi Akuffo III, proudly confer this citation of honor upon Madam Abigail Ejewa in recognition of your extraordinary contribution to education and community development. This honor further acknowledges your remarkable achievement in emerging victorious from a highly competitive field of over 1,500 nominated teachers across sub-Saharan Africa in the prestigious awards organized by Cambridge University Press and Assessment. I think she deserves a bigger applause. By this citation, the Okuapehene and the entire Akuapem Traditional Council salute you as a beacon of inspiration to educators across Ghana and the African continent. Your dedication, excellence, and unwavering commitment to shaping young minds have brought immense pride to Okuapehene and the nation at large. May your light continue to shine brightly, and may this outstanding achievement open even greater doors of opportunity for you, your school, and our beloved traditional area. Signed, Obrepon Kese Osade Okwesi Akuffo III, the only Okuapehene. Thank you. Yo, Sabri de Yababon Saba Mayimia, Pianona, Wabujina, Abaso, Your Royal Majesty. Your Royal Majesty, Obrepon Kese Osade Okwesi Akuffo III. Okuapehene, our esteemed chiefs and elders, distinguished dignitaries, ladies and gentlemen, I am deeply humbled by this honor. I thank His Royal Majesty sincerely for this recognition and for the confidence shown in my work. I also express my heartfelt gratitude to the chiefs, queen mothers, elders, and dignitaries present. Your presence today gives this award a deeper meaning. This recognition is not just for me alone. It is for every child, parent, teacher, and community member who has supported the vision that led to the birth of Kaga's Foundation. The foundation was created out of a burden to safeguard the rights of children through quality education, community support, practical empowerment, especially
in rural areas where needs are greatest. In Akuapem, I have identified key challenges such as poor educational support, teenage pregnancy, lack of learning resources, and limited accommodation for teachers. One urgent concern is Mangwasi SHS, where many teachers, including myself, travel long distances daily on a motorbike to sacrifice and impart knowledge. My plans are to intensify my interventions, expand my outreach, and reach more communities with education, skill training, social support. I will continue to work with dedication, but I also humbly plead for the support for His Royal Majesty, Oprimpon Kese, Osiadeoyo Kwesi Akuffo III. Chiefs and elders gathered here to help me scale this vision for further enrichment. To the good people of Kitasi Impeduase and the Akuapem Imponua Atrankonya, Mempanyinfo, when the mechia, and can to me Emma Obrimpon Kesi Enim, at the Fefa Maya Mammy, Miss Rena Mishra, Edem Mamu, Medamasi Bebre. Na Mesre, Obibiara, our ha, obetimi asomimu. Na yakoso edi dwuman atrɛw nkurase a ɛwɔ Akuapem nyinaa menkoa ma ahoɔden hya baabi a ɔkona du no ɛsɛ sɛ mu nyinaa mo ka me ho na yɛ expand dwumadi na yɛboa na yɛcurb the menace of teenage pregnancy truancy na yɛtimi raise mmɔfra a daakye bi sɛ yɛnni hɔnom a wɔbɛgyina yɛn ɛnnan mu megyina ha a mekita saa ade fɛfɛ yi mede ma Osiadeoyo Obrimpon Kese Kwesi Akuffo III. Mimpanyin so Obrimpon Kese. Ohene. Okuapem nyame. Yabaya yekura yensem opentu. Yen insu enaka enum ene yen dogodoko yamwa account. Yase onyankopon oma woninche. Oma wonyansa. Oma patenten. Ahindimu a kesiye amoding nimpie ewadi mu ofa endomo yama patenten yuwa onshira. Mufanje, Nana Sophia Uafua Akuffo Yere ni mogwa morning Sechiabia Busia On Sechiabia Busia Yere ni mogwa Yabesre onyina wansa ochiami odi nani mumra oyebo Okuapehene nani ete so ochiami no odi nani ese se ochiami no odi nani Oba odi nani why Eti yabesre ni wamre egwe mu mai kakra Yes, Osunani wa form. It's one minute. Hello, David. Move on the side. What's that?
Yɛbɛsrɛ media fo no nananom retwe guam. Yɛbɛsrɛ media fo no mompɛ baabi nyina. Yɛbɛsrɛ wɔmɛgba mu na o. Afo yɛdamase papaapa eyi paa sɛ mokinyanga sabiri de ansana yɛn mama yi yɛsrɛ mwadaroma ahene ma ne ahene nana yɛnim sɛ na yɛmo daa na yɛsrɛ ɛsa na bere ne nti osuna ni wɔ fam yɛsrɛ mo ara ahene ma ne ahene nana yɛsrɛ mo sabiri de ansana yɛn mama nsɛm bi wɔ hɔ bɛka kyerɛ yɛn wura ne mpanyin de a na ɛsɛ sɛ yɛma wɔhu nipa sonoɔyɛ na yɛhu dwumadi a wadi ɛde ama Ghana ɛne wiase afa nan nyinaa ansa na nsɛmpa bi wɔ hɔ a waka ɛde akyerɛ mpanyini sabiri de mɛdan ama Okuapehene Chief Justice enjoy. Now you see the profile of Her Ladyship Justice Sophia Akuffo, retired. Justice Sophia Akuffo is a legal trailblazer whose career spans over 4 decades across private practice, corporate law, the national bench, and international judicial bodies. She served as a justice of the Supreme Court of Ghana for 24 years and capped her stellar career as the country's second female Chief Justice. Renowned for her strict adherence to judicial integrity, pioneering focus on courtroom technology and landmark ruling, protecting women's and civil rights, she continued to serve Ghana in high-profile adversary role. Justice Sophia Akuffo was born on December 20th, 1949, here in Akuapem, in the eastern region of the Republic of Ghana. She had her secondary education at Parliament Hill School, Hampstead, London, and Wesley Girls High School, Cape Coast. Mesre. Come here. She obtained Bachelor's of Law at the University of Ghana, Legon, and Master of Law from the Ghana School of Law in 1975. Subsequently, she obtained a Master's of Law from the Harvard Law School, USA, and where she was granted a prestigious award,
at the Fulbright program. Before elevation to the bench, Justice Sophia Akuffo accumulated extensive experience in both private parties and corporate sector at the legal and consular section of the Ministry of Foreign Affairs. In the private sector, she trained under Nana Dankwa Akufo-Addo and worked with top-tier firms including UV Campbell and Co. and W.E. Fuga and Co. In corporate law, she served as legal officer and deputy corporation secretary for Ghana Airways Corporation 1979 to 1982, as the legal and relations manager, company secretary for Mobile Oil Ghana Group, with oversight responsibility in Liberia and Sierra Leone from 1982 to 1992. Justice Sophia Akuffo established Akuffo Legal Consultancy, now the Apex Law Consult, practicing as a legal consultant until 1995. In November 1995, she was appointed a Supreme Court bench by the President, Jerry John Rawlings. She became the longest serving Supreme Court judge in Ghana history up to her retirement. Justice Sophia Akuffo has been a prominent face for Ghana on the continental stage. In 2006, Justice Sophia was elected one of the pioneering judges of the African Courts on Human Rights and People's Rights. She also served 2 terms as the Vice President of the African Court from 2008 to 2012 and was elected as the Court's first female president in September 2012, serving until her term ended in 2014. During her tenure, she championed widespread educational outreach across the continent to strengthen member states to the court's mandate. Nominated by the President, Nana Akufo-Addo, she was sworn in on June 19, 2017, succeeding Justice Georgina Wood. She actively drove the e-justice platform and automation of the courts to transition Ghana towards a paperless judicial system. She also advocated heavily for infrastructure upgrades, judicial integrity, and strict legal education standards. She retired from the bench on December 20th, 2019, upon reaching the mandatory statutory retirement age of 70. Throughout her time on the bench, her sharp analytical writing and clear proofs left an indelible mark on the Ghanaian jurisprudence. In Mensa vs. Mensa, a landmark matrimonial property rights ruling established that women have an equal right to a joint stake in assets acquired during a marriage upon divorce. In the celebrated case of Mmrahene versus Attorney General 2015, significantly advanced personal liberties by effectively striking down sections of the law that barred bail for specific criminal offenses, reaffirming the 48-hour constitutional detention limits. Justice Sophia Akuffo's leadership has remained vital to national administration since stepping down from the bench. COVID-19 National Trust Fund. She was appointed by the President in March 2020 to chair the State Trust Fund to manage pandemic relief mobilization. Academia. She served as the chairperson of the Governing Council of the University of Ghana. Council of States. In February 2025, she was appointed to the 9th Council of State by President John Dramani Mahama, fulfilling the constitutional provision reserving a seat for a former Chief Justice. Honest. She is a fellow of the Ghana Academy of Arts and Sciences and a recipient of the President's
Millennium Excellence Award for Outstanding Statesmen and Women. Ladies and gentlemen, let us with a standing ovation, appreciate our proud and illustrious daughter of Okuapehene with a bigger round of applause. Thank you. Okuapehene. Hello. Okuapehene chane wo. Wetie na tukunti. Okuman jase. Ankobia. Nananum ahimia. And never jira. Eye Akuffo descendants and then eye osia de oyo kosia ana so Awuapem ama jira no ndura asafo achi na nawe ansaso kwa bibiri mu hene nana o chire bi adresa wona otwemu akwantifi mafufu ba mboka fu wa fimu enne onua ne nena limpon eye ohene nana abena boafua ordinary butano sanini mutire onfamba bua Okuapehene na bensu Okuapehene nyina de Ghana manso tu okumanfo amani biara esese ne woye okumanfo abeye ese ne fata se yade ne bakire ne nena na ohu se ni a osoma akumanfo no so wabeye etire si ebedi hu adanse wa ha ye baya eya hina na mpanyimfo nana tutuhene oye Akuffo ahina na nyina ye ntitire ni Dr. Owusu Akuffo ahina na mpanyimfo nyina tawo ne na wonu ye yachi se ode ne ba ba kire Okuapehene ene mpanyin ebaya amane kwanso Ibrahim Sam Shina sadaka ma Esafu asuhina Whisky naka ebien Ensu nakama enum Guinness beer pritiara wade suma hɔ ne yie edu chamu no Ibrahim Sam abogwa a otie adia Udeni kata chocho se ni free ni ene ne bua made a edaso Ensia chairman said na mani pabiara wode ye de asudwe ba Okuapehene ahimfi no wode aye de asudwe aba ye gina ha na ya mani ye ni edampanyase Wamane nyanente se waya huru ni nyina chiame asomfo obia de no akodi sana hene nsem eni ti ewia bre simu no obia benya ne de sabri de na yebeto nsa afro champagne ochiami jankwadade na wabedi nanim na ode na campaign wo sabri yebesre obia nye ni muma chiame na wondi wonjuma ochiami jankwadade yesre sabri di mutumi tana semaye amani kwanso na yedu yesre Yo, Messi, Wagedi, Mmrahene Ejinina, Dipa Bell, Pet and Pessi Woody, Leji Cana. Yo, Babajo, Dipa Bell, Pet and Pessi Woody, Leji Cana. Yo, Bajona, Yabako Satoa. Madame Roma, or the show the Mechi and Mmrahene
on a never chairman, and Ladyship Sophia Akuffo. Mmrahene of chairman or Mmrahene of chairman. Mmrahene of chairman, her ladyship. Akuapem Mmrahene of chairman. Madawroma, Mmrahene of chairman already mentioned. Akuapem Mmrahene of chairman. Mmrahene of chairman, her ladyship. Anam Babajo, Mama me power. Mama me power. Nana Madawroma. I am what is Mmrahene of chairman. Mmrahene of chairman. Mmrahene of chairman. And I'm riding to reach Abon. This out of Liverpool. And I'm riding to reach Abon. Riding to reach Abon. And I'm riding to reach Abon. Mmrahene to reach Abon. Mmrahene to reach Abon. Nadia, Madawroma. Mmrahene to reach Abon. Babajo. And I'm Mmrahene to reach Abon. Now Madawroma. Akuapem Mmrahene to reach Abon. Ladyship Sophia Akuffo. Mmrahene. Mmrahene chairman. Rabina chairman. Madawroma wanti na to project defa beku jase adonten kuma peyin na wan ko biafo. Nana ma ime any adeshe any judiciary political peyin. The adeshe wa enjira oti. Yaba ibe wuti ya cheche bua. On the nation, I Ladyship Sophia Akuffo. Dinga wade mano. Dinga says Busadia man. Nana Abra Wafua Akuffo. Nana Abra Wafua Akuffo. The best level. Now the level you represent of 1 hour. Oye Akuapem Mmrahene na mamai sen wokan ne nsem ne baabi a waye adwuma afa na hu se eba mmradia na enuame ono enunti mesrem nya wa adwene se nia wodidi obia ne no wodidi wonsu ye nti wa bai hu se sabri Okuapem mu ha ye nya Mmrahene wa hwene na okofom a Isabri kwe me metu me hofo. Nti obi entu no hofo. Your Majesty, Chiefs and Queen Mothers of Akuapem, distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the Judicial Service, on behalf of the Chief Justice of Ghana and the Judicial Service, we extend our warmest congratulations to our former Chief Justice, Sophia A.B. Akuffo, on the honor bestowed upon her today as Mmrahene of Akuapem.
This conferment is a fitting recognition of a life marked by wisdom, integrity, service, and unwavering commitment to justice and nation building. Her leadership has not only served Ghana with distinction on the bench, but has also remained a source of inspiration, dignity, and intellectual leadership to generations within the judiciary and beyond. Today, Akuapem has honored one of Ghana's finest daughters. We are confident that her wisdom, experience, and counsel will greatly enrich the traditional authority and cultural heritage of Akuapem. May her tenure as Mmrahene be marked by peace, wisdom, unity, and progress. We respectfully say congratulations, Nana and Aiko. Thank you. Waiting now to Krunti, Nifa, Okuapehene, Nananuman Kobia, for Nananuma Himia, Dofo, Yentu. Young Speaker, Council of State, Mpanyamwa, who's a judicial service by Wakasaning, who's a nay das room, nay, Nigida, Emma. Say, Nana, Abena Buafu, Kufu. Who's a Bequing Ding Fatana Kono. Na ene obey each say mran obetumi ahihya mugamanga ezani say nyomui ahimfi kwayafo na etwa ene ya no twai ya ba be kamera ugamanga na emrani amane ni amamre ene no wode chichiri kuru na yengura bei na yang mama pehine suru sea wayidar wo mrem anya Ghana nkuto wi ase afanan. Oh, Brody say she really deserve it. Me call Harvard inti me a old student e wo Harvard bonga yimedi na me school fees en so na me tenefie sabri yang mama ajaje for the judicial service for e ba he o se de edika won sam snap pentu abien yemra why Akuapem nyame ensi wa chi aminsem wonyin pipe bi ma won na won adwuma no enafo na wodi nhyira na wodi akodi wondwuma eni twa mu no wo se water is life ene yang maami ahini okura wonsu nakadu woreba no wo ma ajagraja bo pa igusu se obi nya bibia na ebeka na anon onya life only 150 yengurade also was says obi di 300 eni twa mu no hani kimbie naka bien mot naka bien Coca-Cola eno so naka nan o se biribi wo wa wo free ni se Johnny Walker eye whiskey mu pehene pa na whiskey yansa na bedu Ghana no abre wo fra Akwaberan won ananto kwantenten pa ntin wo se Johnny Walker eno so adaka ba ko wo baya ne yengura ajeje for the judicial service for e ba nyina no ne a wode bai se wode be share adan no mu kene na wo wia won atumi agye nhyira pa bi na wode akodi wondwuma Akuapem nyame wo bai no won anante sene mama munsem jaji fu de jira hanu tuma mama munsem ya ye sabi di yewura wo so be sere na wode wonsa to wonsa yem wo se wa ho fe kura ni kumo no ohini TV3 wa da roma ye be sere na won a wo ja da itochi no woni opon no ni boru no aba ha ye ke sa da itochi ada itochi kro bi be bi se ne den se ne awoko asori a ugbo afore no ene obi ba be di adanse se biribi meka se bi wa ha se obi a biribi tire wo so no kagusika no so na fatum te se na wo ye wa asori den mu no obi di adanse se na adibia eye Akuapem apakamfo eye okuman ne mpanyimfo eye nana nifahemia ene ehemiafo a won achiamu wa ha ene ahemfo mi hu yanga ya former speaker of parliament ewo ha
ɛne aban mu mpanyimfo ɛne yɛ Council of State nso wɔ ha ɛne yɛ Mmrahene Nana Abena Akuapem Akuffo a ɛne ne di asesa yɛda nananom ase nkonnwa akasa na nananom nso atie ɛnɛ yɛhwɛ mu a na yɛhu sɛ Onyankopɔn wɔ yɛn afa biribiara a ɛba so ɛwɔ wiase mu ɛma ne kwa gye sɛ Onyankopɔn abɔdin sɛ ɛmmra ɛno nti ɛnɛ Nana Okuapehene ɛne wo mpanyimfo yɛda wase sɛ woma ho kwan na Onyankopɔn ne nananom kasa kyerɛ wo na wotie wo na nkonnwa nso taa w'akyi na ɛnɛ wama yɛ Mmrahene Okuapem da wo ne w'abusua ase sɛ yɛde to w'anim ɛna nka wama ho kwan ɛna abusua nso ansom a menyɛ nni sɛ ɛnɛ anuonyam hyɛ a aba Okuapem mi yɛbɛhu no wɔ ha da wase bebree ɛnɛ yɛn nyinaa yɛate sɛ udin asesa na kyerɛ sɛ ɛnɛ no gyina hɔ ama Okuapem ɛne ɔmanmu no nyinaa ɛne wiase afanya nyinaa na ba a waba no na ɛyɛ Awurade na wafrɛ wo ɛno nti kakra a mɛka ne se wasua mmara wakɔ w'anim yɛhwɛ Ghana mu ha mmara yɛatwerɛ ne homa mu nanso yɛba amane ne amammerɛ mu a mmara no ɛwɔ nananom ɛne mpanyimfo koma mu no nti wode no a wonim no megye me de yie sɛ wobɛsua nananom de aka ho na mode abom na waboa ama sɛbe nneɛma a ɛnkɔ yie a ɛwɔ sɛ mmara ɛkasa tia na mmara kyerɛ na mmara ma ho kwan no wo ne nananom de abom na wode aboa Okuapem wode aboa Ghana man ne wiase afa na nyinaa na yɛn nyinaa fa yɛn ntoma pa afira Nyame nhyira wo bebree ba a waba yi dwumasom a yɛyɛ no wɔ ha yi ebinom taakyi ɛnyɛ wɔn dɛ ɛka wɔn ko na nka mpo ama so na nea meka fi ahyɛ ase no ɛyɛ Awurade na wapa wo ɛno nti hwɛ sɛ wo mu ntankyia wo ne nananom na mo wobɛko akɔ w'anim te na wama nokorɛdi ayɛ adwuma nokorɛdi yɛ adwuma wonhwɛ abusua wonsan hwɛ sɛ binim wei na mmom nea mmara no kyerɛ no ɛno na wode bɛyɛ adwuma na woyɛ ne saa nso deɛ a megye me di yie sɛ nea wowɔ no wobɛnyia bi aka ho megyina Okuapem nyinaa na mu gyina nananom na mu abusua na mu rema wo amo ɛne yɔ Nyankopɔn nhyira wo na ɔnhyɛ wo dɛ Ọbẹ̀mpọ̀n kẹsì ó sì yẹ̀dá ase judges atwa ahyia wɔ ha yɛn former Speaker of Parliament na State Council members police officers adɔfo abusua nananom yɛaka adomfo a yɛatwa ahyia wɔ ha momie nyinaa yɛnka mom na yɛma yɛn na akɔ aba yɛn na akɔ aba oo yɛma otiri nkwa na megye di sɛ yɛgyefo ntaara nkwa na fata wo na ɔho a ɛfɛ papa ɛfata wo papa na afade a yɛn na afɛ yi ebi te ase nso bi nte ase na ɛyɛ kente a egu yɛn na patakɛre yi so yi kente kyerɛ ade fɛfɛ ne anuonyam hyɛ a yɛn wura Okuapehene de ama no wo sɛ n'ani agye ɛno nti na wafa kente yi de agu no so bio wɔka patakɛre a wɔka na ase kyerɛ den ɛyɛ akono na sɛbe na agya na nena wɔ ti sɛ ɔhyɛ patakɛre a na egyina hɔ ma akokuduru o se ɔman kura wɔ mu ntɛnkyɛw na sɛbe Okuapem waba fie na fie no waba no ɔne yɛn ba bɛgu ɔman sɛbe ɔban a mmerɛ anim ɔman a adesua anim
ɔman a pɛrepɛ nyɛ nnim ɔman a nɔkware nnim de na ɛnyɛ ɔman pa na sɛ watumi akɔyɛ ama Ghana man nyinaa de a yɛn de ɛketewa ama o sɛ yɛwura yɛnsa nka nkyerɛ wo si wo daada na prempren wasom bɛtwo wo sɛ ɔda ase yɛn na nso yɛda ase mohwɛ sɛbe wɔka tɔkoto a anaa togas a ɔhyɛ a na yɛ ne nananom ɛyɛ Akuffo ahini wɔka Akuffo ahini a ɔkwan bɛn so koraa na anansefa yɛ adwuma ɛno no wɔtoatoa yi ansa na wɔde nwene saa ntama yi wohwɛ ananse dwumadi obɛdi na wohwɛ sɛbe ne nimdi mu ne ne nkyerɛkyerɛ mu a na sɛbe n'afade yi aka yɛn asɛm kɛse wo sɛ ɔba bɛgyina hɔ ama Okuapem ɔba bɛgyina hɔ na sɛbe nsɛm a agu yɛn so wɔ ha nsɛm bi wɔ hɔ koraa nsɛm mfata sɛ ɛsɛ ba nananom anim na abɛdu na yɛn na yɛnim sɛ ɔba bɛboa yɛn na yɛn nso yɛde aheni aka mmara ho na yɛde ahyehyɛ na yɛde aka abom na Okuapem afa ne ntama pa afura yɛma wakɔ aba yɛma obtiri nkwa Nana Abena Buafra Yamenka ono Namenka that's it. Ago Okuapehene. Ago Okuapehene. To God be the glory. Great things He has done. Thus far, the Lord has brought us. On behalf of my King, Osiadeyo Kwesi Akuffo III. We welcome all of you to Okuapehene, not only to Adai, but Okuapehene from Brekuso to Asesieso, Amonsin. It's a beautiful day. To all dignitaries, the Council of State, the former Speaker of Parliament, Professor Michael Quay, the Judicial Secretary, and reps from the Judicial Service, representatives from the Presidency, the IGP and his gallant men represented here, the military, chiefs, Queen Mothers, and especially our paramount Queen Mothers, Mr. Kofi Amoaben, Professor Jan Balfour and the IEA, Madame Padiki, the Assembly, distinguished ladies and gentlemen gathered here. We are honored to have you celebrate the 5th Adai with us today. Today is totally different from what we've observed in the past. The University of Virginia, thank you for your presence.
We wish you all a safe journey back. And we continue to remind you that this year marks the bicentennial celebration of Ojura Festival. We hope to see you all in the month of September. Have a beautiful day. Nana Nwahemia, an mpanyinfo amwa ha. Ye pese Nana Osiadeyo, Obrin Ponkese, yesre na ya ye nwie ayede kakra. Her Ladyship Justice Sophia Akuffo. Nana, your distinguished service to the Republic of Ghana and your exemplary stewardship of justice has brought great honor to the Sechiabia royal family, the Akuffo descendants, and Okuapehene. We take this opportunity as we celebrate your elevation as Mmrahene of Akuapem to also thank you sincerely for your constant support in all family issues. We ask you in deepest respect and admiration to accept this presentation on behalf of the Sechiabia royal family. Nana Wonkwaso, Nana Mmrahene Wonkwaso, Nana Obrin Ponkese Wonkwaso, Okuapehene Wonkwaso, Adamase. Sia egusia oye wonga do ya wonga chiewi awugusu chiei na yerema omanfo na nananom atese eye Okui, National Security Director of Operations owa na uchiewi pe oni Honorable Anodombre, Eastern Regional Coordinator, National Security. Owa obedu ken odi obedu inche nduwedu ha na SSA ochi ohini nsem eni nti yesre Sechiabia funu wie pepepa na Kendo eni Honorable Anodombre na wode one day atiaso Director of Operations, National Security, Okui, Wana Orichi Ohini. Yo, Okui na Ogusia, Ochio Hinevia. Keno Kwako Tanase, Keno Yenase. Sabri de na Yabet Dangama, Nano Wachiame, na Watuku, Ediamai. Yedamasi. Penyago, Penyago, to prove, Yaka, Tell Tumble, and Yia, Okuapehene, Mmrahene, Sadia, in himself, and Jet, I can give up Okuapehene, so can a man and what you need to pull yourself, I'm Mmrahene, that's ready, you know, that's how friend, that's Jessica, Sarah. Saya Akuapehene, saya saja yo, aku buat jadi. Ya saya diunyam, saya nyansan, saya muading, saya dikaman. Unya, saya so dia jadi. Saya ini tupu. Aku tupu apa yang saya tu jangan cakap. Maya jadi dia.
onipa busuafo a yɛyɛ ne wɔ ha ɔne ne nsɔ ne he ɛka ne nkwa na nka osukura atɔ asɛe biribia yɛn a yɛwo nkyɛnkyerɛne sɛ osu no pete a wo agyae na kyerɛ sɛ ɛnkyɛ koraa te ase ɛne kunimde ɛbɔ Akuapem bɛyɛ frɛ mo yi efuni o bɛyɛ efuni o bɛyɛ efuni o. Mpɛyɛ frɛ mo yi yɛka wɔre di fitaa medi wɔre di kɔkɔɔ medi asomdwe o asomdwe na wɔtwe ahyia saa bere yi na wɔn a sɛ wɔwerɛ fi wɔn ho wɔn a ɛyare wɔn nyinaa anya ahoɔden kɔ abɛka yɛn ho yɛn nyinaa de ɔdɔ abɔ ɔdɔ dɛm mpɛyɛ frɛ mo yi nsɛnni o nsɛnni o bɛyɛ nsɛnni o. Emrahene Osore a money Colonel Enope and Honorable Anodobre from National Security and a Professor and Antistel Anomu Yabesre or Guinness or Beso Shiamu Fitium. Gabini so repe obeso shiamu fitiem. Yabesre say meeting way obia ensese okoho no yesre amotwen na onempanyi hyiawi ye da mo se Waka.